Asantehene TV. Yes, so musumpa. The foreigner for Mawibia Akwaba Edeba Asantehene TV. And there ya bo edi room ewo menshia fikesiemu na metra ene da edikan ewo afinim a menshia metra Asantehene Traditional Council Asia metra won wono inhyemu a edikan ewo afinim no na eye inhyemu yi mu na ye wo insaye ebekoso ewo ahanum sei menumenu nyina nim se enchei na Nkoranzamanhene eye nana kwame bafo a otoso enan esuan ede tre Nkoranzaman esa enso na eye Dennyaasemanhene eye nana akosan yadom a otoso miensa enso esuan ye ede etre Dennyaasemanhene na ene na abrewa eyi puma kwan mu a ene ekwan na bie se obeba na oba besi bibi ede atre opem so na nkasa mu metre Otumfuo oseitutu a otoso mienu Asantehene ewura sa pepepe na etie na ewo ahanum se ya enso ena Asantehene Traditional Council omo eye inhyemu a edikan ewo afimu enti no enam sa nti yaduru ha ne de ebebo ede apinchan enhemfo ne bi na ya bisa won edwumadi a wode agu akwan mu ewo afi 2025 ya yasimu sen na enema ebisi akọ sen na Asantehene yenhwe the way a enema ebisi akọ ewo Asantehene mu na ye nyina yenso enim se yewura enso ema yete ye ho asese eye afi a yasimu sa afi a obetwa odwura yebebo ede apinchan ahemfo no na ya bisa won enko enhyehyɛ a omde agu akwan mu ede twen sa afahye sa enso na ye nyina yenim se eye afi a yesimu ya metre new year yi eye yenwura opemso eye Otumfuo oseitutu a otoso mienu okọ ekopie mu ewo alataman mu nyo no nkwa na koye okọ one na busua no na ekoye one na busua na ekoduru alataman mu na okoye no ko ni bosom friend eho metre Chief Gabriel a ono na edi Sama of Benin Kingdom a ewo Nigeria so eho na okoye ene na busuafo ekodi new year no yebenya yebebo ede apinchan panifo na yabisa na yahwe sibia omo na amfofa no esitie na mekoso aka wo se aha eye Asantehene TV yene nam aba fontentan no so intimesra ubowram a wo hwe YouTuber na wa click notification bell no na afei so wa subscribe se de be ya ye information eba mu a onso ubetimi ehu bi yene nam TikTok sa enso na ye stream live ewo Facebook na chese de ewo hono ye bebo e de apinchan impanifo na ya twetwe enkom abusuafo mesai mamo akwaba biem e de ba Asantehene television na ayemse ye nyina ye nim dia ekoso ewo bono chempem association metre ona won nam aba fontentan fidie so a enema ba ko mienu bi eko basa ede ewo Nkoranza a omo so omo nte ase pacho menya ye nananom wo hanum si ampese me no omo atwetwe nkomo kakra panifo pacho mamo akwaba Pamacho we die eye bono chempem association omo ne nam abafo intentan video no metre social media na omo ehaw nyina ne se omo nte ase se wo se akanman mu wo se Omanhene esuan imprenu wonte ase eba ne sen enti na wo suan wo oman mu na wo san tu anamo san de ba baabi eba san be suan e de kire ohene fofo wo se wonte ase na eno no ne kofa ban nyina eye de adea ne nyina ne se Nkoranza esom Asantehene enu ntimira wo sua kire Nkoranza fie no ese so wo ba man Asantehene so ho na wo ba na wo sa be sua kire no ifre Nkoranza fra makom ene kwa Nkoranza nti yesom nana Asantehene na me pacho won how baako enso ne say na wa free Nkoranza na waba abesuan e de akere opemso me kire ohene foforo no omo I how baako pa ne say enti obesuan na one opemso ayepe ana say obesuan na wasan de akone mamu akodi ehene wo ho ana say ode ba behye opemso ase eno na wo monte ase no eno de wontime ne nana enye pe Nkoranza Asantehene nyepe osua a Nkoranzaman ene wo kakodi enso okay not just say emraboni bia eni hu ensehwe se wusuan a osuan kire oman a e wo se wosan tu anamo esan be suan kire ohene fofo ense bibia ensehwe ya sida so eye Nkoranhye ema Nkoranzaman aseda eni Nkoranhye e de ma Nkoranzaman
Nana pamacho madam wasi bebre sankofa wo hwe yenchi mentimi amusa mudi mana pacho udin medi Eduade Eboa me pacho na won so e ajatom pamacho madam wasi bebre say ye je bre ede eben wo munya emer so ede maye ye besan ye hia bi adofo se de misikan no dwumade na ye de ahyehyɛ so no manya opani bi a ofri denyaase nti mene ne betwetwe nkomo na mahwe dia esi course opani me ma wakwa aba Mejo so, meba. Meji di say oba da daroma bibia ye boko. Eho adom me ho ye pa. Ye danyame ase. Na we die minim say enche na denyaase hime yesi ohene ewo denyaase. Na mebisa say yesi ahene ni wie so aye ne course wie ye no. Enije ben na eba kromo ho bibia ye okay bibia da boko de. Yo me da ase. Me a wona me ka say. Me firi denyaase kura ye frɛ ho ntenanko. Na me former assembly member na nyame animi ni mfie be se aduonu ni akiri na ye nana na wote so na uzu aduomi okọ ne krechi ya hwe animu a senka ye benya ye hene ye man hene na enso hwebuada enti e ba se nana akosa a otoso miensa usaye no nyame animi ni na wotwe mienu ne de anigye bai pa anti anigye abade nyasemem nije abade nyasemem pa na se nije abade ya ne oba fikasie mu na obesoya kire ye nyina ye nanade a na o se ye de nije beta na chi na wosai kire krura da bia ya meka se ansa na krobi ebeja atum se ampa ye si hene we ne pena chese kroma no age atum eya na nye kroma no nso nyina na beja atum na mesre me bisa wo e free bra musi ahenie no insoye na ekọọso no basabasa bi aba ho mentime ho ase bi anase nkrofo bi asate ye niamo ho sem bi anase bibia edaboko ewo ho no me da ase free se nana akosan otoso miensa so afena muso a odenya ase ne de me ya me gina me kase matese basabasa ye bi aba na se obi se mempene so de a na meboa bi se obi ade ani je na ayede age no ne de ani je so na ehia no. Okay, Nana, Mate, Mada was a pass, eja, ye chain a ben wo, unya a bre, a day a my na, Mammy Missa was in Wayanzana Waku, a day na ene, o sha, a becoswaha, a day na wo drain say a becos be be okay, ya waha, and Nijan a becoswa ho, and Nasa be better touch my ho, and now. Oh, Nijan, dear, you could if you say, Nana, Akosan, Tosso me and San, Ube Sacre, Nura, or Henasi. Ya de anigye na aba enti menya sure se bibi basabasa ye bia betimi akoso anigye na na yekuram ya de anigye no so be free ha na ya de akodenya ase enti me hye bo se bibia boni bia ensi bibia boni bia ensi opening kase meda wase bebre se ya twipinchen wunya adaje edema ye be ahwefo meda so ejina nkranza manmu a na masan enya opening kase bi so ewo menchen amene no eba betwetwe enkomo kakra nana Pracho ma wa kwa ba. Joso. Me gidi se baby a wo free boko. Woni be ne ho. Ya da oba de ase. Na we de. Enye asembia na nansan ya na yehwe abefo ntentan ne so a. Me try social media. Nkofo bi e wo media ne so a yeso ye from Bono Chempem Association. Aha na wo se won ti ase. Se ne san ho ntina. Wo se etia akan mra. Se ohene bi oman hene ebesuan imprenu. Osi etia akan mra no enti wonte ase se eye Nkoranzamanhene eye ya nana kwame bafo a otoso enan wo hwan e de atre Nkoranzaman na wosan atu anamo san de ko ohene foforo ho akwakosan mekyerɛ opemso wo se wonte ase etia mra ana de na ewom pacho etia mra eye Nkoranza eye asinfo abisa yira yinchi ene masambuko ye ina ye penimpa ne Otumfuo no fase ene Nkoranzamanhene wodi ko dua Nkoranza nti bibia no ye didan Otumfuo ti se ye structure Otumfuo a ye se yamara kwanya no na ye se ye nam so no na on san kan ensem bi na o se omo de omonti ase ene se swan na wo be swan akere opemso no o be swan no ne opemso abeye pe ana se o be swan abehye opemso ase no waka kromu ha ana se o be swan ache opemso na wasan akodi ne manhene e wo Nkoranza ana de wonti ase no no de o se Nkoranza ye structure Otumfuo a ensan emetra Otumfuo ana se biom ye bibia e wo Nkoranza ide ye manhen e wo Nkoranza bonten
yɛmfa bibia mmerɛ ɔmanhene bio Otumfuo nase bio bibia yɛ no Nkoranza sɛ yɛ Nkoranzamanhene pɛpɛɛpɛ na kyerɛ sɛ bibia ntiamra bibia yɛ no Nkoranza ɛwɔ Nkoranzaman mu. Okay, we de nana mepatwo wo ɛyɛ minim sɛ enkyɛ ɛna yesuan yɛ ɛwɔ Nkoranza yɛde yenya ɔmanhene ɛwɔ Nkoranza na osuan wie yɛ no enigye sɛmbɛn na kɔɔso ɛde ade na kɔɔso pote ɛwɔ mabego minim sɛ enya dan a yesuan yɛ atwere ne de enema bebree enigye bi kɔɔso anasa enema bi tɔɔkyema ɛwɔ ho ana dɔkoranie bra na no nana kwamba fotos na structure Nkoranzaman no edi ani je kase ne kabum kase eba Nkoranzaman sese ne Nkoranza udu Nkoranza wa se ne Nkoranza adwukura se yanye mahena sese ama Nkoranza adwo basasa bi yamba wa huma famo na nana famo bibia eda na kwam ani je nko wale se e won Nkoranza na minim sɛ osuan yɛ enkyɛ bia de na emom yɛ osuan ne de na kyɛ sɛ ɔno a na yɛ ɔmanhene na mepatwo osuan wie yɛ enema bɛn no de agu akwan mu ehyehyɛ yɛ bɛn na wɔde agu akwan mu a yehu sɛ ampa afei de yɛn a yɛ won Nkoranza no nso yehu sɛ yɛnya Nkoranzamanhene mpatwo enema bɛn na ɔde agu akwan mu. Okay sɛ hyehyɛ sɛ ɔde agu akwan mu baako wa frɛ na ahemfo nyinaa ɛna ɔmatena se sɛ bibi adu no yina hianka mumu ya msɛ enam amasomaso kunwamaso nyina no waso obia nka nyina ankufam waba sɛ Nkoranzamanhene waka wanka mumu na aba ama sɛ ne Nkoranza wotwuma kam no eni ho biom ama sɛ imsɛ wade asundwe baba sɛ mputo so na dawroma hyehyɛ mpuntudwuma bibrase a opɛ aban no emboa ma yɛn Nkoranza so yentumpɔn bi te sɛ yeah, hospital. Okay. Yeah, town rules. Okay. Yeah, market. Papa no ha ase omkusuwa odakire pa de boaye. Mate na kyesa nana ye ka eye Nkoranzamanhene a yede na susui obema impuntuo akoso ewo Nkoranzaman ana meboa. Me no ba me na da oba mpuntu kese aba Nkoranza pa puntu beba pa yat. Mate nana beda wase bebre na afi ye nyina ye nim se eye yewura opemso e ma yete ye ho ase se afi a yesimu yi eye afifufure 2025 yi obetwa edwura pepa so na eno nso no wo ho asem kakra e ka kyerɛ ana odwura no enokre yeso ye Nkoranza yetwa odwura na bi nti enokre se nyina mamre bakona nyina ye nti mejitum na kyese ye hwɛ a munyina motaye chi odwura ye ba bedi se bibia ebekoso boko ana sa pepepe sanso na megidi se mudo wa beta chi ana meboa sa pepepe se na ye ba bebre asense kura beba asen kura beda wase bebre se ye tripping chair wunya abrede man penifo se sankofa wu ye nchi na mpacho wudi ana kwabran apia nana kwabna apia nana beda wase bebre se me frɛ wo nso obade insure ye besa ye hia bio abusa for menya oba hema a owo achiase metre nana akua afriye achiase hema na menya no ewa ha mene ne betwetwe na omo anso na edi Dennyaasemanhene ehima enti no menya no ha de no mebusa no ensem maako mienu bi nana eni de kwa so me ma wakwa aba yeah eso acho migidi se baby a ofre boko nyame adomboko de nyame ase mepacho na minim se enche na eye nana akosa yadom a otoso miensa esuan de kire Dennyaasemanhene na mepacho usuan de kire Dennyaasemanhene wieye no enema ben na ode agu akwan mu enema ben na ekoso abra usuan ewieye no usuan wieye no ade na kire se wo Dennyaasemanhene kuru no enti yesa de no be kire wo hene ema amramre bia e wo ho esese ye no ya ye ni nyina awi enedua yi na ye da obesa kire ye wura Asantehene obesa ya kire no wote kokoso enedai ntini ye wa ha nana me pacho da bia me ka se ansa na ebesi wo hene no na obi owo krom ho bia agya to pacho osan etre Dennyaasemanhene wieye no enema eye bokọ wo ho ana se mente me ho ase bi asore wo ho ana nyankopa adom usa kire Dennyaasemanhene wieye no bibia ye bokọ wo bani agi kuro no nyina ye di kurofo e wo ho ba bia wo mu nyina ni agi
ti wo ma gi ya wa tu wo ba hunu sa akonwa no afi ne ye de ato de da nti obi ata ye chi afei na akonya de to ba bia dan ba bia ta ye chi na ewum se osan etwe de nyaseman enche de na wo hwe enema a ekoso na owo empuntuo bi a wa hya ase eye e de ama de nyaseman ana ai puntuo de wo bi ma de nyaseman pa firi se Dennyaasemanhene kuro no eno na ye ya hinkuro kese esese nka yesiesie mu enso enam se wo ma ye bedi enya wo mo de enti no ya nhwe akonwa ne yie ama kuro no kura wura ma ase yetu agya ya nhwe kuro na eyie kura enti ye de ye ni abre se Dennyaasemanhene kuro no ye behwe amana fa ne ntuma pa efra ye behwe amana fa ne ntuma pa efra na meda wase bebre na minim se opem so enso amyate ho ase se afi a ye wura mu yi obetwa edura pepacho ero so eden kakra na obeka ede afa odura ye betwa no afi 2025 one say ye wura Otumfuo se tu nyame kese se ade da na koma so obeya ye de ye de da fo ye som no awu na se tu ye be som no awu enti de ye wo be ye bia ye ta na chi ye be boa ama ade no aye kese me ne Achiaseman e de Dennyaaseman ye be boa ama ade no aye fa abro so nana meda wase bebre abusuafo da nana ekua afriye Achiasehema na me ne na twetwe nkomo nana meda wase bebre se betwepe o onya ebrede ma me meda abusuafo se de medi kan no yeda so a ebehyemu ewo manhia fikasie mu hanum sei na ye hwe se ahoboboa no na egusu a ekwa no na ya yetimi hu se nipa aba around bibia ededa na akwan mu pepepe na me kai mu se insuaye na yegusu a ye twin se de ye wo atwenye mu nti yaba abepie mu ewo ifikese na nkasa mu enyina ye hu ahenfofo no aba dodo na atenase ebi aba wa hu se chini yesisi wo so na wa hu se ampa dwumade na egusu a ekoso no se da medi kan ye na ahenfo ne bebre aba ebi nso enam kwan so a omo nso eba na agese won nyina eba ansana opemso mechire Asantehene wura ane Asantehene wura otekokko so Otumfuo osei tutu the second ansana pemu na ankasa aba abetena edwamu enti sesei de se de ekoso no sa pepepe penifo ne dodo na aba ahemfofo no so dodo na aba na mdi kan ne yehim chini ye no utimi hu se nipa nso ewa around pa sa pepepe na afei nso ye nyina yenim se eye insuaye na nti na yaba bewura mu ewa ahanum se no eye Nkoranzamanhene Nkoranzamanhene sa enso na Dennyaasemanhene eno nti na ene yabo dwabo kese na mekoso aka mo se ene nso eye Asantehene Traditional Council omo enhyiamu a edikan ewo afefoforo yesimu mekyere afe 2025 a yesimu ene na eye won enhyiamu a kan eno entina dwabo no akoso ewa hanum sei no se de wa usie hu no bibia ededa na akwem pepepe nkonwa no felia na efele empanifo no guso eba ahemfofo no dodo na aba ebi nso egu ekwan so a omo nso eba entisa se de etena nokre onyina ahemfo no na edidi so a omo ba no sa pepepe na mekoso aka wo se eye Asantehene so television Asantehene so TV ntino na abefo ntentan no wahwe na wa subscribe ya ma yesa de mekan na hemfo no na abana wo wura mu fefefe da bia meka se amamra wo hoi yanto entwene enti ahemfo no na ewura mu fefefe hoi na ye asante amamre na ankasa se asante amamre na ankasa yesi enim amamra yense amamre hoi yanto entwene na chese sa enti ahemfo no ene ahema ne no ediso a omoba fefefe no sa na etie enche bibia ebehye ase opemso ye Otumfuo osei tutu Asantehene wura obaba betena adwam agese ahemfo no atenase ansana opemu na ankasa eyi nani entese de ekoso no sa pepepe ahemfo no ene ahema na hu edomo a
edi so a eba na wo se ene de ampaya ebedwa ewo efikasie mu hanom se ai nti saa na ekoso pepepe ewo ahanom se na afeide yehu opemso na ankasa eba opemso no ankasa eba sade mekan ye na hemfofo no nyina abatena se ansa na ohene no ankasa aba enti nana otumfo osetutu otekokɔso opemso eye otumfo osetutu the second ono ena aba no enti wo hu se ahemfo no nyina aba enti ohene no aba opemu na ankasa aba achese sa pepepe ena etie medikan ka kyerɛ wo se ahemfofo no nyina baba ansa na opemso opemu na ankasa aba enti wo hwɛ se de ekoso na sa pepepe nana aba na hu edom a ediso a eba na kyese enya asem ketwa kora yeguso a ewo efikasie mu ha yeguso a ewo efikasie mu ahanum se metre menhia nti nana aba no hu se wona wa bontini nyina so edom na gu abontini nyina afeide wo hu se obia ewuram amamre efe asante amamre efe amamre ohwe ye ntontwene na kyese sa pepepe me se opemso no ankasa aba eye otumfo oseitutu the second asante maiwura wono aba abedru na wo hu se nipa abodom pem ewo ahanum se na kyese eye otumfo oseitutu otekokɔso opemso opemu na ankasa aba abedru hanum se tise wote se dede wa atire ne enema bibia no hu se nya bibia na mum opemso na ankasa mu ana aba security ne so very tight ewo ahanum se metre ahoban bofo na wo hwe ama bibia akoso no bibia ekoso kama said de ebete no ahemfo no nyina ewremu ahemfo no eba nti sa pepepe na ete no hu yes nana ena eba no sa pepepe ena ete na yehim chiniye no we ene trese eyampa otekokɔso wono ena ye asantewura asanteman nyina ewura asante amamre efe otumfo oseitutu the second opemso otumfo oseitutu the second opemso asanteman nyina ewura otekokɔso ai wono no kan obi nka bi asantefo de yehene no yededa ne fom ane opemso ena waba adwamu no it is say de wa wutime hu bibia ekoso media no so I very tight obia try to get information sa enso na ahemfo na ebi mo abonten no wutime hu say dodo na sign eba sa pepepe ena ekoso hanum sei nti opemso aba beju aha nom sei opemso aba beju masa mayamrana because I was Asantehene so television Asantehene so TV and I'm abefo ententine so and I'm abefo ententine so one hour boy am I djumedi we ebro Adabof Steel Complex Limited because in chance papa padie e wo mo obehu with me from wa homa true for 0245 385109 sa enso na Grand Echo Cabanas almost me say wo pe baby aye event so baby a relax swimming pool bibia e wo hope baby aye meeting na nyina Grand Echo Cabanas ebeye edeyama obetimi afre won e wa homatrufo so 0201181182 ana 0591882030 sa enso na yewo Asante man photograph Asante man photo studio almost betimi afre won e wa homatrufo so 0244961189 and I make no say intino ope baby ama ye twa picture o de ye enka yedum e de abodan ho make for Asantehene photo studio and na e de ama o enti said de elko na ahemfo no na egusu a eba no me say ene de ampaya ebedwa e wo ahanum se me koso akai wo say e nsuaye na enti na yaba bepie mu e wo ahanum se no nsuaye na e de ahemfo bebre aba bepie mu a ene de opemso na ankasa mu enso apie aba betna adwamu na eye Nkoranzamanhene eye nana kwame bafo a
toso enai ene na oba besuan oba bese bibi ede akere ono ne papa o se ja kusiwe mu woni wa o shakira za tuye me na be bia me na pingen ame na bro sa na bo me ba pingen ame mu ferio se ne da wa o Joso hema Joso hema nana ya asantoa na o tututatai eba no ono na ne chinie esim so aye him ne chinie no Joso hema nana ya asantoa oba yi ho fe me say ahemfo ahema de binim de robudefu nana piao Joso hema nana ya asantoa na ababedru ewa
Nana, kile grande non na.
Maybe that's all you say. No, didn't come back. Asantehene TV. But I'm saying, who's when Yaji? Papa. Now, there been a more Yaji and every Papa. Yes, or to Canada. And now, or train in my home. And in the crew of Winty. What trying to do my dear, you know, better than 6 years in it. What better easy? Someone when him said they are in here at year. On any, you just say, what bread. Na yedo Otumfuo ase aseda first for me be say me trust with aseda first for yedo mo otwede amponya me because influence ni ona abọ ne ho ban amaye yes influence ni na konya na adam pan bet na Ghana oba Ghana no eti infie do se okay no bet na Ghana has 6 years ni na onyame abọ ne ho ban amen na ye hu ade fefe say ya minimi nua mo Canada nyina ye se ye do nyame ase de fa tutu do Otumfuo ase ko Otumfuo ni mu a ebia nka emma se ntina na ye da wase do Otumfuo ase mebre meneme ma minimi nua mo adochire nyina ye se ye do Otumfuo ase wayade ntiri se se de Dennyaasemanhene no de be na Dennyaasemanhene no enhwe animu ebrai Otumfuo de nana akosa ya do motoso mensa ase akunya so omo hwehwe enkabom odo kroye ani mbuntu sanse kro na da ho ache na menim se me papa ompe ne ho ase obre ne ho ase owo do nti obeka abom se de waka ne manyina abom abepem saa amre no menim se nyame be ne boafo ne nananom so beboa no ama de Dennyaasemanhene no ombenya be ba to yeda se na emfie se na Dennyaasemanhene akunya no ada ho wo hwe emfie be se na on say de menim ne se if I say best 7 years because I can yare I'm saying na da pan ache bese mfie bese nson ni nson fan say nson mu ni di ada ho krona da pan okay ye bedase money jere yesu ni ajama okay iti Nkoranzamanhene so aba obabisai ewo menhia akire Otumfuo osetutu otosumienu nana nyamekese enti Nkoranzamanhene enso na aduru se oba na waba abusai akire Asantehene Otumfuo osetutu enti hwe Nkoranzamanhene ene oba ba sibibi akire ne papa Otumfuo osetutu abibio a oye Asantehene ne oba na oba ba sibibi akire no na ya gina tum se ohene prekope nti ebefe na ohene ekọ Otumfuo osetutu enim na okwakusai akire no nti ohwe nana ena yede no ekro no Nkoranzamanhene aba so obisai se manhene ama adehia owo Nkoranza ne mpotamu yedi nkanya ne ntie se wokọ Nkoranza eyinkro mako na se nkrase mako aduonu nson etani akire ena nana ese omo hyehyehye nana ase ewo Nkoranza ho intene waba so baba bisai ewo menhia Otumfuo osetutu ahimfie na yagina tumprekope se Nkoranzamanhene enunti hwe eno ena okọ emu akwakusai akire Asantehene yewura nyamekese Otumfuo osetutu a otoso mienu eno no Nkoranzamanhene yes waba oso oba no ba besi bibi akire ne papa ne sen ene Otumfuo prekope nti ene eye enije dakese ema adehia owo Nkoranza fise won enhene ona yani omo sonyamia ya adom amene ena omo hene eba bisai akire Otumfuo osetutu a otosumi no woye Asantehene nana ewo yes PC ene Nkoranzamanhene nti ene hwe adom yi nyina
omoba aba betai nana echi amana suai akire Otumfuo ewo manhia ahemfie ene enya asam keto akra wo manhia si edoma ewa se no enya asam keto akra ni nyina se medi nkan no ye nana Nkoranzamanhene ono ene oba bisuai akire yenwura Asantehene Otumfuo osei tutu a otosu mienu ono ene Asantehene. Okay, yema ahwefo ene etiefo nyina akwaba ediba Asantehene TV ene yede mabapie mu ewo menhia Otumfuo osei tutu abebio nyamekese na boboa no eho na ene ahemfu bi ena omubesai ekire Otumfuo osei tutu abebio a otosu mienu oye Asantehene Dennyaasemanhene ebesai ene ewo ahemfie ena Nkoranzamanhene so ebesai na ahwe dede ekoso ne anije na Nkoranzamanhene ene ne Otumfuo ageno atum se manhene ewo Nkoranzamanhene ne mpotamu yedinkan ka kire mo so ukọ Nkoranza enkro bebrebe bese 276 ena sa enkro ni nyina ehye Nkoranza ase eti ena nana abesai akire Otumfuo se tutu abebio ewo Asantehene mo menhia no na se enye fedi agorokora nituhwe uhwedede ekoso ya adesia ewo Nkoranza adesia ewo Nkoranza ena edi anije edi osebo anije se ena Otumfuo osetutu ade nana atum se Nkoranzamanhene ewo menhia ahemfie eti ena uhwedede ani emena ekoso ya se de medin kankan ye no menhia ahemfie Otumfuo osetutu abebio a woye Otumfuo ewo Asantehene mu no ono enene wobo ahemfo bi ese Nkoranzamanhene ene Dennyaasemanhene enti ena uhwedede ekoso ya adehye ewo saabia wo no ena di anije osebo edanyame edo Otumfuo ase twediampo nyankopon ase ewo empempenso a wode won abeduro yedinkan eka kire wo se so ukọ Dennyaasemanhene na akonwa no ada ho efie poli enso nanso after eneno Otumfuo adawromenti Dennyaasefoɔ enya wɔn hene a enne efi na kro o manya ɔhene obabedi wɔn so saa nso na owie no ofre Nkoranzamanhene ama wabesua Nkoranzamanhene no Otumfuo osetutu abebio ne bapanyini ene Nkoranzamanhene etuba ahemfia se dia de osebo anije nko a na ekoso ohwede ekoso ya amamre efe Asante amamre ede kai national se Asantehene TV na wasuguso ene waniguso a ohwe na utie kai national se Asantehene TV dia anije amamre ene adisua enunti Asantehene TV amamre adisua ene anije enunti se de ekroso no ahemfo a ene day obepon bosomene da etosu edu miensa 13th of January emfiem pimienu ne aduonu enum 2025 ahemfo a Dennyaasemanhene ena emfoni na se video no eda no so na ye hwe no nana akosa yadom a otoso miensa nana akosa yadom a otoso miensa ena otewo fefefe no ene obeso afenemu esoi akire yewura Otumfuo osei tutu a otoso mienu enyamekase Asantehene sade osoro ene asase twediampo nyankopon dia no saa so na wo ba Asantehene mu a Asantehene ewura Asantehene ne hwan Asantehene ewura ene nana Otumfuo osetutu a otoso mienu ono ene Asantehene ewura Nkoranzamanhene ono so ena eta no so no Nkoranzamanhene Nkoranzamanhene ono so na de no eda no so na yehwe no nti ene de Nkoranza ene Dennyaasemanhene omate dene eda omate ne se ene Otumfuo osetutu ama won ehene enuti eti
said the Edinka Kayano, a Nana Akosa Yado Tosumiensa, and a Dennyaasemanhene, Sarah Suna, Nana Kwame Bafo, Nana Kwame Bafo, Otoso Otoso and 9, Nana Kwame Bafo, Otoso and 9, Epacho Otoso, Aya Nkoranzamanhene, Ninchepe, Aya Kentampohene, a sum, Ewa Nkoranzamanhene, and to Oba Ebeda, Ninia, and Maniba Busae. If you heard the Aramis, Yahadia, and Nadia, na a dead day, a Nidia, a Osebonqua. If you say at this year, and what Dennyaasemanhene, any Nkoranza at Asantehene, or Mati Asantehene to here, they say I am for Fono, Ma Omo Aquaba, I am for Fono, Ma Omo Aquaba, Mihudatene, and Nana Bafo, Matia, or Tosso and 9, say, oh, Nana Kwame Bafo, Aquaba, say, and Nanso, so Yadon so Atina Akunakasi, sir, Omedi at this year, and what Nkoranza and him, and not on for when you are him, said, yeah, Okotro Kruma, Israel for paying, and men Yankupo, you are my Saran Suna, Dennyaasemanhene, any Nkoranza up and Ache, Medinka Kato, Dennyaasemanhene Akunyano, na Adaho in few poly, and so, and that. And Kwanza Kunyano so other water, and so a free and neck radio, Otumfuo, or 72 Ababio, and Yamkase, Dennyaasemanhene Susuyamuno, Waji Ahene Amasa, and Kroya, a free and neck radio, and Kroya, a Dennyaasemanhene, and Nkoranza. Ewa ahenia o edi wanim etu hwe de edi ekoso ya eye tese Asantehene efa dodo enuti na Asante ehu anibre no biso uba mensia eye nidi sam eye tese de efe na eye ni kanso so hwe nyoma ekoso a ye kantwene wa say ete ayenfofo no guso a emma nananom akwaba se enaya ti won atum se omomedi ehene o Dennyaasemanhene ene Nkoranza so etu hwe se de video no ekona eye ayenfofo no Medinka ka se mi hu nana bafo kwakwa amoaten eye Asantehene nana bafo kwakwa amoaten a Otoso and 9 bebato mahu no ewa ha se okwakotia nibia se aman akwaba se yedena etina adwaso ene edai kai na sanu se ene de dakese pa ema adisia ewo Nkoranza ene Dennyaasemanhene adisia ewo Nkoranza ene Dennyaasemanhene ene dakese pa edi momon efiso omanya kandifo a odi wonanim ewo emfie mpimienu ni aduonu num a edi anim ekro enti wo yehwe aha
I share any mountain so yeah nana or the ho or trikusi in trauma na metre asante my benkum and no and so now or yeah Adriana PSA nana and I 82 tata no ane nana and I 82 tata no feke kedebia meka se asante amamrede efe Adriana PSA and no Adriana PSA asante my benkum or dene ho or trikusi in trauma and no other no Nana and I 82 tata no sa pepe debia meka sa asante amamrede efekeke or dene ho or trikusi in trauma or dene ho or trikusi in trauma asante my benkum and no Kakano, Asantehene TV, Asantehene television, so now Nana Kwame Bafwa Otoso and 9, or your Otumfuo PSA, Otumfuo Nana say to 2 abebio, and Nana say to 2 abebio Asantehene Nyamekase, and PSA, and then Nana Kwame Bafwa Otoso and 9. And Oba Otumfuo Aboboano Emensia Eba Site and Otumfuo said to Otoso Mienu and into Osha Nkoranzamanhene Nana Kwame Bafo Otoso and 9 or no and Yadeno Air Chrono after say Osai Otumfuo Nana Osei to 2 abebio now Otumfuo Emma Asantehene Afe ena yedina pie efri mensia yedino ekro wey Nana Kwame Bafo Otoso 9 ono ena ye Nkoranzamanhene ono ena te apakan ma ye gine yoyoyo egina abababa enuanom adofo yenka amamre efe Asante amamre efe Asante eye oman ampa na wo hye edoma ebegu mensia mfia ha ni nyina Dennyaasemanhene ene Nkoranzamanhene enti de yohwe de wo hye eye Nkoranzamanhene Nana Kwame Bafo Otoso 9 ono ene ye Nkoranzamanhene onye nipa ketua onye nana ketua onye nyene ketua efisa ukọ Nkoranza nkro mako na se nkro mako
276 ɛna ɛhyɛ no ase a odi so ɛhene ɛno nti kɔtɔkɔ nana kɔtɔkɔhene ɛyɛ Otumfuo nana Otumfuo ɔsɛ tutu ɔtɔ so mmienu ne piesie ɛna yɛhwɛ no no but yes nana ɔsɛ tutu ababio a ɔyɛ Asantehene nyame kɛse ne piesie ɛyɛ Nkoranzamanhene ɔno ɛna yɛ nyinaa yɛhwɛ no no ɛna ɛnɛ amammerɛ ɛne amanneɛ ɛtwa tugoro hwɛ ne fɛ piao nana yɛ aberanteɛ nana ho fɛ wɔde akɔ ha ahine na ɛfɛ sɛ ye Asante ɛyɛ ɔman ampa afɛ nana ɛdeda ase piao ɛyɛ nana Kwame Bafo a ɔtɔ so ɛnan ɔyɛ Nkoranzamanhene ɛnɛ 13th of January ɛyɛ ɔpɛpɔn bosom ndɛ ɛtɔ so edu mmiɛnsa mfie mpimienu ne aduonu enum ɛna yɛde nana esi so nti ɛnɛ history has made ɛnɛ okɔ Nkoranzamanhene a wɔn ate dɛnɛ ahini a ada hɔ no ɛnɛ deɛ Otumfuo setutu a wɔyɛ ɔhene pɔn ɛwɔ Asantehene ase no Asantehene said the medical kind of sister Oko Bible ma Nyankopon na ɔsoro ne asase ne dia oba Asantehene dia Asantehene ne hwan Asantehene ɛne Otumfuo ɔsɛe tutu nyame kɛse nana Otumfuo ɔsɛe tutu nyame kɛse ɛnɛ n'anim onyamu no ɛna wabɔ nana Kwame Bafo ɔtɔ so ɛnan a ɔno okuro ya ɛsa yɛ Otumfuo piesie kron Otumfuo ba panyini ɛne nana Kwame Bafo ɔtɔ so ɛnan a ɔyɛ Nkoranzamanhene eti sɛ wohwɛ ɛne ɛkyɛgu a ɛyɛ nana ɛna after sɛ obesua ɛkyerɛ Otumfuo wie no yɛde no atena apakam a yɛde no ɛkɔ nana edi asa a adeɛ na efese ye medin kaka ya me sɛ Asante ɛyɛ ɔman ɛna wobɛhwɛ ɛdɔm a na ɛwɔ menhyia fikesie ma ɛnyɛ asɛm ketewa koraa ɛno nti on the streets of menhyia ya bia kankɔ kama ɛyɛ nana Kwame Bafo a ɔyɛ Nkoranzamanhene no ɔno nko na edi ne hene ɔno na yɛgye ne yɔyɔyɔ ɔno na yɛgye ne abababa ɛno nti hwɛ nneɛma ɛkɔ so ya ɛyɛ nana Kwame Bafo a ɔtɔ so ɛnan a ɔyɛ Nkoranzamanhene no ɔno ɛnɛnɛ wɔbɛsɔe akyerɛ yɛwura Otumfuo ɔsɛe tutu a yɛde na trapa kama yɛde no ɛkorɔ no yɛkɔ kugya nana kwan na nana ɛde n'ani akyerɛ mu ɛwɔ Nkoranza ɛno nti bɛhwɛfoɔ ɛne yɛ natiefoɔ ɛha ɛyɛ Asantehene TV deɛ ɛyɛ amammerɛ amanneɛ adesua ɛne anigyeɛ ɛno nti wogye w'ani no na wo sɛ ɛhwɛ amammerɛ na wo sa nso ɛsua adeɛ Asante amammerɛ deɛ yɛntoto no ase koraa Asante amammerɛ sɛdeɛ medi nkakaeɛ no ɛfɛ sɛ ɔbaa sɛ
Ghana mine, Mabusia penny me swan sampanam, Canina near Timo rim, near Sidan, we are not so much one so Adani Adeswa, and Nedie, Adabov Company, was Santimemu, Abedumie, I'm a dance so boy I am re, and chance I would draw a papa, I would do good dance so mad dine home, Ebi say, long span self lock, IBR, housing standard, hero tiles and shingles, steel trusses and woodworks, roofing sheets, squares, a fay, roofing nerves, Nina, a dine Uniama, Adabov Company, at the Abebway, your office, Ankasa, Ewa, overseas junction, and a baby, a Jumekwe factory in Ankasa, in Fencia, ye ben moba asorono, and Marin fit say when him before one the Sanchez, a good down so at the Amma war, and post a winnie will be a bet me a frame, it was 0245 385109. Adabov Company Limited, say a dance somebody, and you're not one more a usimpitim. Asantehene TV, yes, so Mosompa.